Ene da nso yasan ahia biemu a yebehwe eye questions ahodo bi a yebehia won ewo eye yen quiz a yekotwero no emu. Mema obre se obetimi akire wadwen na se bre no si a mi ankasa me de anu ye se fata ewo asembisa no ho ede aba ene nchechiremu kakra a me de ebepia wo so. Bomoden se obetie no yie na afi no ye nyina yesua ade. Moma yen sha ase question a edikan enie. In presenza del segnale raffigurato è obbligatorio mantenere una distanza di almeno 70 metri dal veicolo che precede. Anu ye eyesei. Medase se woka se eye vera watwa eyampa every se eye question we na anu ye no eye vero. Na moma me nchirechire mu emfa nchire mo. Wo se si ye hwe eye san ye a eda hoi eye san ye a ye hu no hai. Aha. Si yehu saa san yi a eyade a eka kire yen se yemomodin se yebeja eye ekwan ede ato car yedi no echi no emu na saa kwan no eye 70 meters nti yebeja 70 meters ede atum na wote eye kasa bi a ye ka no se eye prechedere a na chese car yedi nachi ena yeja eye saa kwan no ede atum enu nti moma yenko question we no answer no eye vero medawase. Question number 2, moma yentie. La distanza di sicurezza deve essere di almeno 100 metri in caso di forte pioggia. Anu ye saying. Medawase se woka se eye force wa watwa every say question we no anu ye no eye force na momfa nchirechiremu ma memfa nchirechiremu emra. O say distance di sicurezza no deve essere di almeno 100 metri in caso di forte pioggia. Ye ka se 40 pioggia se ebra nsuo ato. Aha. Enu ti se nsuo to a wo se yenya ekwan yes 100 meters enfanto ye ne car ye di no so emu. Dabi yenim se distance di sicurezza no eyade a ye ni specific distance di sicurezza unless se ebi a kire yen se yenya sei. Ente saade a ye ne car bi ntam no eni eye distance a ye twade ato ho se obia wo hia car bi a sei na wo se wuja dabi. Na emom no se nsuo ato no wo so hu se efam ho etoro wo car na tai no enche fam yie enu nti no bomodin se ubeja eye ekwan ede atomu a ebetimi aboa se wo bo breaker emfa wo haw bia emba enu nti o se odu ha se na wo de niam bibiri agu akwan mu medam asinti question we answer no eye false. Question 3. Il segnale raffigurato è un segnale di precedenza. Anu ye say. Medase oyade pa se woka se answer no eye vera watwa every say eye sign ya eda ho ya obusa no wose isenyare raffigurato ewu na senyare di precedenza wose sign we no eye precedenza na ai sign we eye precedenza a sign a e ka kire yen se eye bia ekwan no aye koso no ekwan bi efiri eye bonkum nifa so ebeye de ebehia yen na saa kwan na efiri nifa so behia yen ye wo no so eye tumi enu nti yen ye wo precedenza ewo eye car no a efiri eye yensa eye nifa so eba na na se kwan no a efiri yensa nifa so eba no eso nti question we no answer no ye de eye vero. Okay mama yenkwai. Question number 4 mama yenko. Il segnale raffigurato può essere abbinato a un pannello che indica la distanza dal restringimento di corsia. Wanu ye say. Medase se woka se eye vera watwa na mama minchirechiremu na afi yenti ase. Wase il segnale raffigurato può essere abbinato ok ad un pannello che indica la distanza dal restringimento di corsie. Ok. Na mama minchirechiremu. Wase può essere abbinato kire se yebetimi e de sign bi ahye ho a saa sign no indica la distanza che yen eye sedie emretenten a yebehia eye saa restringimento no yebehia ye kasa restringimento ane chese ba bia eho emu apua anase ayeketoa na yehwe a wei eye sign bi a kire yen kosia disponible chese ahyase no na eye ekwan no eye 1 2 3 nanso bibi nti ama ekwan ni mu ayeketoa
anaasɛ abɛyɛ kɔsie na abɛyɛ de abɛyɛ mmienu na kɔsie no yɛ 3 nanso biribi nti abɛyɛ mmienu ɛno nti restringement bi a aba sɛ ɛyɛ edua bi na abu atɔ sɛ kaa bi na abɛsiesi hɔ anaasɛ biribi na asi yɛnim na mmom no biribi nti ɛyɛ ɛkwan no emu ayɛ ketewa kɔsie no afiri ɛyɛ 3 kɔsie aba ɛyɛ 2 kɔsie wei ɛyɛ vero pa ɛno nti moma yɛnhwɛ ne saa. Okay, question number 5 moma yɛntie. Le rotaie del tram sono particolarmente pericolose per la circolazione dei veicoli a 2 ruote quando il fondo stradale è bagnato. Okay, moma minkyerɛkyerɛ mu ai. Wano yi ɛyɛ sɛi. Meda ase sɛ woka sɛ ɛyɛ vero a watwa. Adɛn na ɛyɛ vero? Wɔse yɛhwɛ ɛyɛ yɛka ne sɛ rotaio di tram. Yɛka sɛ rotaio di tram ne kyerɛ sɛ ɛyɛ tram ne kwan no. Aha. Ɛde ne kwan no yɛnka sɛ train kwan no a ɛyɛ ɛwɔ ɛkwan ne mu no. Ɛyɛ ade a ehu sɛ nsuo ɛtɔ anaasɛ sɛ ɛfam ɛyɛ toro a ehu ma ɛyɛ vehicle adu route. Ɛyɛ cars a wɔn tires ɛyɛ mmienu sɛ ɛyɛ motor sɛ ɛyɛ bicycle sɛ ɛyɛ monopod ɛne deɛ keka ho saa no ɛyɛ ade a ehu efiri sɛ dadeɛ no nsuo gu so a ɛma so yɛ de ɛyɛ toro nti wo de bicycle twam no wanhwɛ yi a ebeyiw ɛde wahwɛ fo nti asɛm a ɔka no wɔ question ni mu no ɛne sɛdeɛ ɛteɛ no ɛyɛ vero pa. Question number 6 moma yentie. Il segnale raffigurato indica un'officina meccanica per veicoli. Ano ye ɛyɛ sɛi. Medase sɛ woka sɛ ɛyɛ vero a watwa an ɛyɛ vero adenti na ɛyɛ vero ɛyɛ saa san yi a ɛda ha yi a yɛhwɛ yi wɔsi san yi indica un'officina aha ɛyɛ mechanical per vehicle kyerɛ sɛ yehu ɛyɛ saa san yi a ɛkyerɛ yɛn sɛ ha ɛyɛ baabi a mechanic ɛwɔ a wɔn yɛ car ho adwuma ɛyɛ ampa mechanic for wɔn sign no ani a ɛkyerɛ yɛn sɛ aha sei wobɛtumi de wɔ car akɔ na wɔn ayɛ ho adwuma ɛde ama wo ɛno nti wɔn a wɔyɛ car no ɛna ɛka de akyerɛ yɛn nti wei ɛyɛ vero moma yɛn kɔɛ. Question 7. La velocità deve essere diminuita in caso di traffico misto, presenza di veicoli lenti e veloci o di animali e pedoni che occupano la strada. Wano ye ɛyɛ sɛi. Medase sɛ woka sɛ ɛyɛ vero a watwa an yɛhwɛ a vero toatoa so pa a ɛba ɔho nanso ɛnyɛ hwee. Deɛ tie ne sɛ wei nso ano yie no ɛyɛ vero na nkyerɛkyerɛmu a mede bɛma wo ne sɛ ɔse velocità deve essere diminuita kyerɛ sɛ ɔwɔ sɛ wote ɛyɛ wo mmirika so in caso di traffico misto ɛwɔ bere a ɛyɛ traffic akye paa no ɔwɔ sɛ ɔbɔ mmɔden sɛ wobɛte ɛyɛ wo mmirika so na afei no deɛ ɔwɔ sɛ ohu ne sɛ ɛyɛ saa bea no nso no ɛyɛ cars a wɔn ɛkɔ bɔkɔbɔkɔbɔkɔ ɛna afei ɔmo wɔ hɔ bi ɛna afei no nso ɛyɛ vehicle animals trazione animale mo ne ade ɔmo nso ɛwɔ hɔ bi nipa nyinaa nso wobɛhyiahyia wɔn ɛwɔ ɛyɛ saa kwan no mu a ɔwɔ sɛ ohunu sɛ ɔwɔ sɛ wote ɛyɛ wo velocity no so tibira a ɛyɛ enipa abu afam so anaasɛ bi a cars ne nneɛma ɛdɔɔso no ɔwɔ sɛ wote omirika so kyerɛ sɛ wonam kurom no no tibira a wonam kurom no ɔwɔ sɛ wote omirika so sɛ de bɛyɛ a ɛbɛtumi aboa na ɛmfa accident bi a ɛmfa ɛmba mekyerɛkyerɛm sɛ de bɛyɛ a wobɛnya nteaseɛ no saa pɛpɛɛpɛ nti wei no ɛyɛ vero moma yɛnkɔ question number 8. Question number 8 moma yɛntie. Il segnale raffigurato preannuncia di arrestarsi prima di impegnare l'incrocio. Wano ye ɛyɛ sɛi. Medase sɛ woka sɛ ɛyɛ force a wotwa an ɛyɛ force moma yɛnhwɛ sign yi a ɛda ha ɛho asɛm na yɛka na sign yi wodim didin wodim anya hwee mɛka akyerɛ wo wɔse sign yi a ɛda ha si ehu a ɛyɛ ade a ɛbɔ yɛn kɔkɔ sɛ yɛmɔmɔden sɛ yɛbɛyɛ de yɛbɛ arrestasi prima da impegnare l'incrocio ɛno nti yɛbɔmɔden sɛ yɛbɛgyina ansa na yɛduru ɛyɛ nkwanta no ɛso wei sign wei yɛfɛ no sɛ ɛyɛ dare precedenza ɛyɛ dare precedenza dare precedenza wei ɛyɛ dare precedenza na yɛhu ɛyɛ dare precedenza wei ɛnkyerɛ sɛ yɛmfɛ maasi ne mmom ɛkyerɛ sɛ yɛnre yɛntare kyerɛ sɛ yɛnto yɛbo ase na sɛ ho behia sɛ yɛbɛgyina yɛgyina ne mmom sɛ ɛho hia sɛ wobɛgyina deɛ a woto wo bo ase ɛwɔ bere a woduru ɛyɛ encroach hɔ no na wohwɛ bonkum hwɛ nifa ka bia ɛma ya na neɛ wapatire
ɛno nti wei no ɛnkyerɛ yɛn sɛ yɛmfa maase agye sɛ ɛyɛ senyare de stop esi so ansa na ama yɛn ho kwan sɛ yɛmfa maase obligatorio na ebi ni so de a ɛne na wei ɛnyɛ by force sɛ yɛn arrestasi anaasɛ yɛmfam mare okay ɛno nti question wei no ɛyɛ false moma yɛn kɔe question number 9 moma yɛn tie. Il pannello integrativo in figura indica l'orario per il deposito della spazzatura. Wano ye ɛyɛ sɛ medase sɛ woka sɛ ɛyɛ false a watwa ai ɛyɛ false adenti na ɛyɛ false moma mi nkyerɛ mu nkyerɛ mu wɔse panelo ɛyɛ integrativo ya ɛwa ha yi ɛyɛ saa panelo wei aha wɔse sɛ yehu a ɛyɛ ade a ɛkyerɛ yɛn ɛyɛ ɛbrɛ indica le horario aha ɛyɛ ɛbrɛ a yɛde bɛto ɛyɛ nwura agu aha ɛmra a yɛde tu nwura agu ɛna ɛgye ɛkyerɛ yɛn daabi yɛnim sɛ wei yehu a na ɛkyerɛ yɛn sɛ ɛbrɛ a ɛyɛ car wei ɛyɛ ɛprapra ɛyɛ ɛkwan no mu aha ɛprapra ɛyɛ ɛkwan no mu anaasɛ mfikyire hɔ sabɛbɛbɛ nti no wei no deɛ wɔsoro no ɛyɛ days no aha nti lunadi to venadi na sɛ ɛfiri dwoada ekosi fiada ɛna afei time no nso ɛni 21 to ɛyɛ 4 ɛno nti saa pɛpɛɛpɛ nti wei no ɛnyɛ bra yɛkɔto nwura gu anaasɛ ɛkyerɛ yɛn sa ne mom no ɛyɛ sɛ ɔmo bɛyɛ cleaning anaasɛ car no ɛprapra ɛyɛ ɛkwan mu okay nti wei no ɛyɛ deɛ yi question no yɛ deɛ ɛyɛ false aha medase ɔyɛ adeɛ moma yɛn kɔe question 10 moma yɛn tie. Il segnale raffigurato preannuncia un'area di parcheggio riservata agli autocarri. Wano ye ɛyɛ sɛ medase sɛ woka sɛ ɛyɛ false a watwa adenti na ɛyɛ false yɛnhwɛ sign ya ɛda ha yi na sign wei yɛ question ne ka kyerɛ yɛn sɛ preannuncia kyerɛ sɛ ɛkyerɛ yɛn anaa ɛbɔ yɛn kɔkɔ ɛkyerɛ yɛn sɛ wei ɛyɛ area bi a ɛyɛ package a ya reserve ɛde ama autocar aha si ehu wei na ɛkyerɛ yɛn sɛ package obi a ya reserve de ama ɛyɛ autocar daabi ɛnyɛ package a ya reserve ɛde ama autocar na wei no ɛyɛ obligo sign bi a ɛde kyerɛ ɛyɛ autocar a wɔn mu duro ɛboro 3.5 tons nyinaa sɛ wɔn ɛmfa saa direction wei aha ɛno nti wei no ɛyɛ division bi a aba aha deviation bi a aba kwan so a ɛkyerɛ sɛ autocar nyinaa no mɔmɔden aha nti yɛhwɛ blue bi na ɛwɔ soro no aha blue wei no ɛyɛ obligo sign bi a ɛhyɛ ɛyɛ autocar for sɛ ɔmo mu duro ɛboro 3.5 tons sɛ ɔmo modern ɔmo fa saa kwan wei so ɛno nti ɛyɛ false. Question 11 moma yentie. L'airbag non può essere montato su vetture con meno di 4 porte. Wano yi ɛyɛ sɛ medase sɛ woka sɛ ɛyɛ false a watwa an ɛyɛ false adeti na ɛyɛ false moma yenhwɛ wɔse airbag aha airbag no nɔmpɔ ɛsere ɛno nti airbag no ɛyɛ ade a yɛntimi mfa mmɔ ɛyɛ car won a doors ɛyɛ 4 aha at least ɛyɛ 4 aha nti no car won doors ɛyɛ less than 4 anaasɛ bi a won doors yɛ 4 no yɛntimi mfa ɛyɛ airbag ɛmfa nyedai ɛmfa mmɔ wei ɛyɛ false kɛseɛ paa ɛfiri sɛ car won doors yɛ 4 wɔn a won doors yɛ less than 4 ne deɛ ka ho saa nyinaa yɛtimi de ɛyɛ airbag ɛbɔ aha airbag no yɛde bɔ for their safety nti ɛne yɛde bɔ ɛnyɛ cars door dodo nti ɛne yɛde bɔ nti wei no ɛyɛ false moma yɛnkɔe. Question 12. I veicoli ibridi con 2 motori a scoppio ed elettrico inquinano di più perché azionati da 2 motori. Wano ye ɛyɛ sɛ yo medase sɛ wano ye ɛyɛ false a watwa adenti na ɛyɛ false ma me nkyerɛ mu wɔse i veicoli ibridi aha na ɛka sɛ ibridi a na kyerɛ sɛ wɔka ɛyɛ ebi sɛ hybrida aha anaasɛ sab pɛpɛpɛpɛ hybridi no ɛyɛ hybrid cars ɛho asam ɛna wɔka na hybrid cars yɛ cars bi a wɔn engines no ɛyɛ 2 yɛwɔ electric ɛna afei yɛwɔ ɛyɛ gasoline ɛdeɛ ɛwɔ hɔ na deɛ teɛ ne sɛ ɛyɛ hybrida ɛnam sɛ wɔn engine yɛ 2 nti wɔsɛ yɛ adeɛ ɔmo pollute air no dodo daabi ɛnyɛ wɔn engine yɛ 2 nti ɛna ɔpollute air no dodo na sɛdeɛ ɛteɛ no koraa mpo no aha ɛyɛ adeɛ ɔmo pollute dodo ɛfiri sɛ wɔn mu nyusu ɛyɛ gas no koraa dodo dan sɛ ɔmo bɛyi so electric definitely so ɔmo wɔ ɛyɛ centro habitat a ɔmo yusu ɛyɛ electric no more since ɔmo bɛkɔ for the centro habitat ɛno nti ɔmo pollute ɛyɛ air no more than
other cars o use gasoline ko anase bibi etesa enko a elunti mama ye move ko enim say question we no ade a false. Question number 13 mama yentie. Sulle strade extraurbane principali la sosta è consentita solo nelle apposite aree. Wanu ye say meda se wo kan se vera watwa an vero adenti na vero mama yentie. Was ewo strada extraurbana principali so no sosta ade a consentita ewo apposite area. The apposite area no say inappropriate area say strada extraurbana principali so no so the car AC or park wo car first baby ye memfa nkosi kwan mu anase baby etesa anu nti no question we no asem bia waka no wo mu no bia vero papa. Mama yenko question 14. La segnaletica in figura indica un attraversamento ciclabile. Wanu ye say. Bida se wo kan se force watwa. Adenti na force. Mama yenhwe san ye da hadin. Na ose san yi yehu a ekire yense aha bia attraversamento ciclabile. Chese bia bicycle ebitwa ye kan se car kwan ni mu. Dabi we enye baby a bicycle ebetwa car kwan mu na we ye baby a attraversamento pedonale baby nipa ebetwa kwan mu bicycle de na o my short see na ewo ho enti se wo hunu short see na ekode a na chese no ye bicycle de nemum de lines no ntiantia sei bebe no de ade a ye kan say pedonale eno nti we no ade a falso false pa. Mama yenkwai. Question number 15. Mama yentie. Il segnale raffigurato preannuncia che nella direzione della freccia vi è un parcheggio. Wanu ye say. Medase se wo kan se vera watwa an vero adenti na vero wo se yehu saa san ya eda he ya an san ya eda yehu a ade a eche yense freccia freccia de chese arrow no arrow we kire yense una package chese chain direction a yemfa nko direction a ede ko package ho an package no direction na arrow no ede kire yen inti question we no ema no yede ema no vero. Question number 16 mama yenko. Il semaforo di corsie reversibili in figura indica la corsia per la sosta di emergenza. Wanu ye say. Medase se wo kan se force watwa an force adentina force mama yenhwe san ye da hai anase traffic light ya ewa hai na wose sa traffic light yi hu a ade a kire yense la sosta di emergency yi hu a kire se aha no emergency parking space bi there bi aha nya emergency parking space nemom no aha kosia yemfa so enu nti uduru ha se ya ebia ewo ne mera a wo so odi so ebere se bro yeduru ha mechechirem ade a kire nti mama yenkwai na yehu se we no false pa. Okay, question number 17. Okay, ma me fam picture in kosoro kakra. Question number 17 mama yentie. Il segnale A, integrato con il pannello B, preannuncia la presenza di veicoli militari in manovra. Wanu ye say. Medase se wo kan se force watwa an force adentia wo se panelo integrativo panelo A B dem de circle afa hwin se ye de kan A yi ho na kire yen se aha bia vehicle for military omo efa there be we no vehicles ye military vehicles ba bi omo fa nemom no munim se cars a omu piepia snow edi free ekwan mu ene de etesa na etwam wa nti we no question no false pa free say de wasi bi aka no ema na false. Question number 18 mama yentie. Il pannello raffigurato va messo sui veicoli solo se il carico sporge di almeno 50 cm. Yo abusiafo wanu ye say. Medase se wo kan se force watwa an force adentina force wo se saa panelo ya yehuni si yehu se ebi bo car so a car
ɛyɛ won a load odi aguso no load no ame no eboro ɛyɛ 50 centimeters ɛno nti sɛde ɛteɛ no ɛnyɛ sei ɛna ɛteɛ an mekyerɛkyerɛ na mo ya kyerɛ mo sɛ yebesua ɛyɛ we no de no a yɛbɛkyerɛ ɛho asɛm ɛno nti sɛde ɛteɛ no question no ɛma no ɛyɛ false moma yɛnkɔ question number 19. Il delineatore raffigurato è un segnale complementare. Wano yi ɛyɛ sɛi meda ase sɛ woka sɛ ɛyɛ vera watwa an complementary science no anase complementary science no yɛsua ni nyinaa ɛno nti bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ me videos aka mayɛ no na wonsa etimi aka na de yɛte ne sɛ wɔse ɛyɛ saa delineatore ya ɛwɔ ha yi ɛyɛ ade a ɛyɛ complementary ɛyɛ sign an ɛyɛ vero ɛfiri sɛ ɛyɛ ampa ɛyɛ complementary sign na wɔyɛ de ma ɛyɛ galeria asenso unico ɛne yɛde ma ɛno nti bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ me videos aka mayɛ na watimi ɛnya ne yie saa bɛpɛpɛ nti we ɛyɛ vero pa. Okay, question number 20 oma yɛnkɔi. Prima di iniziare a guidare un veicolo bisogna verificarne lo stato di efficienza solo se si deve intraprendere un lungo viaggio. Wano yi ɛyɛ sɛi meda se sɛ woka sɛ ɛyɛ force a watwa adenti na ɛyɛ force wɔse sɛ wobɛhyɛ ɛyɛ car twie bi anase wobɛtwi car bi a bɔmmɔden sɛ wobɛhwɛ enema aha bizonyo sɛ wobɛverifika enema sɛ enema bi wɔ hɔ a ɛkɔyie enema bi wɔ hɔ a ɛwɔ car ni mu na wɔse saa enema wɔ ni nyina wobɛhwɛ no bere a wotwi car no ɛde akɔ ɛyɛ longer distance da bi da empo sɛ wotu ɛde afiri baabi sɛ wode betwa kwan mu no nko ade ɔ sɛ ɔmɔbɔnde sɛ saa enema wɔ no wode begu akwan mu ebi ne ɛyɛ insurance a ɛwɔ car no sɛ insurance ɛyɛ adwuma empo no wotena car ni mu pa wobɛhwɛ nhwehwɛ no bonkum ne nifa ne wayɛ bibia kama wakonya wabɛtena so ogya test a ɛwɔ wachi ɛne bibia no wobɛ system ale bibia na etimi aboa wo ɛne wo mirrors a wobɛhwɛ bibia no obɛyɛ empo no yɛka no sɛ car no a wotena mu no busa ne hunu sɛ ne insurance no ɛyɛ valid anasɛ ɛyɛ ade a ɛyɛ de ISPI ɛne deɛ keka ho saa nneɛma bebree na ɛwɔ mu a ɔsɛ ɔbɔ mmɔden sɛ wobɛhwɛ na mmom no ɛnyɛ long distance nko a even shorter distance ɛne deɛ ka ho saa anasɛ wode twa kwan mu no nko adeɛ ɔsɛ make sure sɛ saa nneɛma wei no nyinaa no wode agu akwan mu ɛno nti wei no ɛma no ɛyɛ false. Moma yɛnkɔ question number ɛyɛ 21. Il segnale raffigurato è un segnale di prescrizione. Wano yi ɛyɛ sɛi meda ase sɛ woka sɛ ɛyɛ vero a watwa an ɛyɛ vero adenti na ɛyɛ vero wɔse ɛyɛ saa sign yi ɛda ha yi wei ɛyɛ obligo sign na wɔse saa sign yi ɛyɛ segnale di prescrizione an ɛyɛ segnale di prescrizione adenti a ɛfiri sɛ yɛka sɛ prescrizione signs a ɛyɛ signs maako ɛyɛ mmiɛnsa ɛna mienya ɛyɛ prescrizione signs 1 obligo aha ɛna afei ɛyɛ precedenza ɛna afei no ɛyɛ divieto ɛno nti saa signs ahodoɔ mmiɛnsa yi no wɔn na ɔmo ɛka bom yɛ from sɛ ɛyɛ prescrizione ɛno nti no bɔmmɔden sɛ wobɛhunu sɛ ɛyɛ wei a ɛyɛ obligo no ɔfɔle under prescrizione saa nso na deɛ aka 2 no nso no ɛno nso ɛka ho bi ɛno nti mama yɛnhwɛ ne wei ɛyɛ vero paa. Question number 22 mama yɛntie. La patente di categoria B1 può essere conseguita a 16 anni di età. Wano yi ɛyɛ sɛi meda ase sɛ woka sɛ ɛyɛ vero a watwa ɛyɛ vero na mentimi nka ho asɛm bebree ɛfiri sɛ nsɛm biara no ɛka no question wei no mu biara no ɛyɛ vero ɛyɛ no korɛ sɛ patente B1 ɛyɛ ade a at least uwo 16 years sɛ wobɛtimi apply ɛno nti no saa pɛpɛɛpɛ ɛna teɛ biribiara no ɛyɛ no korɛ ɛno nti ɛyɛ vero. Question number 23 moma yɛntie. Il segnale raffigurato si trova in vicinanza di un incrocio che precede un cantiere stradale. Wano yi ɛyɛ sɛi moma yɛnkɔ meda ase sɛ woka sɛ ɛyɛ vero a watwa ɛyɛ vero adenti a ɛfiri sɛ wo se saa san yi a ɛda ha yi yehu san yi a ɔwɔ sɛ yehunu sɛ yabɛn vicinanza gye sɛ yabɛn aha si trova in vicinanza di un incrocio che precede un cantiere stradale. Cantiere stradale ɛyɛ wɔna baabi a yɛyɛ kwan no
enu nti uhu saa sign we also hu se wa ben baabi a eye kwan eyampa yehwe background no kra na ekire background no eye yellow ekire se baabi a enam no ade a ye kwan no aha enu nti no moma yenhye no se ne hu se de wakan we mu bia no eye vero. Okay, question number 24 moma yentie. Nell'intersezione di figura l'ordine di transito dei veicoli è S, B, L, D. Wano ye say. Medase se woka se eye vera watwa ai eye vero adenti na eye vero ma men momodin na menchire mu ye emfa nchire ma menfa sign no emra na menhwe yenhwe ne ye na afa menchire mu dia tie ne se medical ni waka e de afa encroach ho se wudu eye encroach bi atise yi a ka bia bibia eni ne nsadifa anase ka bi nsini kwan wo ne nsadifa no ne di kan first na we no se the question ne kan wo se ka bia ifa no se eye r s we no ne be di kan first owia na bi na ko na elako na afedi akọ eyampa eye vero pa efise ye hwa eye s no obia eni ne nsadifa nti ono no obedi kan akọ aha efise bibia nsine kwan ewo ho okọwia enam so ono afiri ho nti eye ka ya eye bi ono nso beko na ono nso kọwia obia ni suni eye eli nsanifa nti ono nso ebemodin se ono nso beko ne direction ono ko ne direction wia na afedi aka ono nko a ono nso akọ baabi a also wako nti eyampa sɛdeɛ ɛyɛ cars no ɔmo besi bi akɔ wɔ kwan yi so no ɛno pɛpɛɛpɛ ɛna question no ɛkyɛkyɛ mu nti question wei no ɛyɛ vero. Moma yenko question number 25 moma yentie. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada pericoloso per ridotta visibilità. Yo wano yi ɛyɛ sɛ medase sɛ wɔka sɛ ɛyɛ vero a wɔtwa ɛyɛ vero adenti na ɛyɛ vero. Efri se question ne se wasi segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada pericoloso per ridotta visibilità. Na wakase ridotta visibilità na e hanko for ridotta no aha. Ye kase ridotta je se eye reduce eye ade a visibility no aha esote aha. Enti uhu ekwan a wafa so uhu wani no esote eyampa we eye curve mu na curve mu yenimisa ya visibility no esote anase skasa eye visibility anase manka visibility ni nyina ya ade ba akono a enu nti redota no nso enu nso ekire yen se eye ade a ete eye yen visibility nso kwan ya fa so a yehu yanim no eso nti question we no e ma no ye vero moma yem kwai 26. Una spia di colore rosso contrassegnata dal simbolo in figura, se accesa durante la marcia, indica che l'alternatore non sta ricaricando la batteria. Wano ye say. Medase se wakase eye vera watwa adentina ye vera wasisi yehu eye sa asan yi a empo no ne color no aye red no a aha se eye red ne da so on se sign we no se epie with eye colore rosa anase colore rosso enti si yehu se epie ewo eye yen dashboard no animu a o si yehu se eye alternator no enya ade a charge eye battery no aha non sta eye recaricando la batteria enuntin eye ade a yehu ni se na se alternator no in charge battery no eye vero sa pepe na tie uhu ni se na se alternator no in charge eye battery no na afi no de akoma eye mechanical na why solve eye problem no ede amount enunti de ate we eye vero pa question no eye vero. Question number 27 moma yenhwe. L'idoneità alla guida può essere compromessa se si fa uso di integratori alimentari. Wano ye say. Medase se wakase eye force a watwa ai eye force adenti na eye force. Eye force efri se wose se wonnom eye fitness enduro binom a eye ade a esi eye wo driving ho ekwan anase ni di aperapere. Da bida ye wonduro ahodo binom wo ha wonnom a eyampa esi eye wo driving eye the way I would drive no compromise it with wo driving nemo no enye ebine eye sa enduro we no enu nti bomodin na hye no se question we no eye ade a eye force aha enu nti moma yenko question number 28. La doppia striscia continua in figura è di colore azzurro nei parcheggi a pagamento. Wano ye say. Meda se wakase eye force a watwa ai eye force adenti na eye force moma yenhwe wose eye
dopia stretcher no a ewo ekwan no emfinfin no eye emfinfin ase ekwan no emfinfin no se line miru bi na ewo ho no aha wo se eye color eye azuro chese eye blue aha eye blue color na chese eye package obi a o se etuaka eye ampa se package a etuaka no eye color yellow nanso no enye de ewo nkwan no emfinfin na emom no eye style disaster baby a wo ko park wo car no na ye hunu se color no eye blue a eye bia utuaka nemo enye kwan ni mfimfini eye color no wo na video kwan ni mfimfini kura mpo no ye mfa eye blue color entwa kwan ni mfimfini nemo bia the white colors na de ye nti we no eye ade a eye false mama yenko. Question number 29. La luce gialla fissa obbliga il conducente a tornare indietro se ha già superato la striscia trasversale di arresto. What do you say? Yo, me da say what can say eye force a what twa? I didn't think eye force. What say wo hunu say eye ye can say traffic light no eye yellow no aso a. Na e pa kire wo say eye wo a watra eye ye can say stretcher transversale di arresto. Ye can stretcher transversale di arresto. Eno na me draw no aha say bia wo ba encroach obi aha encroach obi na say wo ba ano ha sei no a ede wo besi eye saa ekwan ni mu aha ano ha sei no a ede wo besi kwan no ha ba bia madro no saa bia na ye fe no say eye transversale di arresto na saa eye transversale di arresto no se wo se wanya atra aha se wo hu saa yelo no na watra o so bobodin se wo baba wachi dabi se wo hu yelo no enkyere wo se gina na mo yelo no kire se mon get ready se mo be liberare eye space ho baabi aka betwam no mon liberare se be ya aka se betimi ayre etwam enu nti se watra dia wo betimi akọ e wa abra wo nko so problem bia dia wo betimi akọ aha na mo se wonyansi won tra eye transversale di arresto no dia o so bomodin so be ko wachi anasa wo be fema na afi no green so a watimi ayre akọ enu nti we sa pepepe enete me da se mama yenko yenim okay into way fast. Your question number 30, mama yentie. È vietato il sorpasso di veicoli fermi ai semafori quando a tal fine è necessario spostarsi sul lato riservato o all'altro senso di marcia. Medawase, wanu ye say. Medawase, question we so answer no vero. Min chire mu kasi bia answer no vero. Vien kasi pa. Enunti die me pesa me kache wo nyina ne se bomodin se wo bedi machi na afi me ne wo asuade abom fa me number no frɛ me na afi beka me class no ho na nya abotre esua se de be ya unso betimi apase wo exams no apase ye afi me kai wo bio se eye program we eye adom door to door wo mo na asomasene a me di program yi ede abrɛ wo afi de tie no se adom door to door eye North Italy baabi a wo biara ewo North Italy ombeba wo fie abeje wo niema omu wie nso omde akofie ari akosi eye waboboa no ede ama enu nti door to door eye ade a eye adom door to door edi hodwuma nti question we no eye ade a eye vero bomodin so obehia me na yesu niema bebere adom door to door me do mo number ne beto ya na wafere wo mo na no mo di dwuma so a ebetimi aboa wo me da wase nyame ya adom a ye besan ehia biom bom modin na hwe ho so yi na afi no esuade ka se de be ya onso betimi age opatente no nyame ya adoma ye behia adios ciao.